Aban mpanimfoɔ mo mmoa yɛn because ɛnɛ koraa the whole day from anɔpa ahomakye 4:30 etu ɛwi anɔpa bɛyɛ 7:30 mmea na meboa yɛ aka sɛ keka nsuo mo hwɛ me nan ho ne me ho yɛ Yes. yɛn nya mpanyin bi a wɔ assembly man wɔ kurom hanom ɛm sɛ wɔ member of parliament ɛwɔ Asokwa district ebi nim sɛ yɛde DC yi so a yɛnya panyin bi ama ne mmoa yɛ wɔ hanom nti yɛsrɛ aban sɛ aban toto ne nsa na ɔmpɛ mpanimfoɔ na ɔmo mmoa yɛn ne kwan sɛdeɛ kwan yɛ sɛ yɛ mpo sɛ katapila koraa na ɔmo de bɛgye Hwɛ so ama deɛ yɛ a. deɛ asi wɔ w'akyi koraa hwɛ. Hwɛ sɛ sɛdeɛ ɛsi asi hɔ nom. Bɔɔla no koraa deɛ aboa yi baabi na afiri hɔ nom. Ɔsɛ bɔɔla yi na da so gu hɔ nom yi. Yɛaboa fiti nnora bɛpem nnɛ. Yɛayɛ ayɛ ayɛ kati to bɛ one month ni. Yɛnya obi ama ne mmoa nti Nti ɛsɛ. mama part wate anaa sɛ. Mama part na wate because nkra no akɔ bebree wate. Nti odeɛ no ayɛ afa ho. Ɔnyɛ hwee fa ho. Ɔnyɛ hwee. Yɛ koraa deɛ sɛ yɛhu sɛ ɔtwam a yɛbɛgyina ne kaa. Ne kaa nkɔ baabiara. Assembly man sɛ yɛhu sɛ ɔtwam a ne kaa nkɔ baabiara. Ɛnna ɛdi sɛ polisi bɛkyerɛ yɛn. Because deɛ ɛkɔ so wɔ ha no deɛ ɛnyɛ ɛyɛ too bad. Yɛnni panyin bi wɔ kurom a ɔbɛtumi aboa yɛ sɛ ɔde nan asi hɔ sɛ ɔboa yɛ sɛ ɛkwan yi ɔtu anammɔn bi afa ho. Yɛse nsuo yiri fa ha ma wɔwɔ kaa obi koraa wɔ ha. Ɛyɛ nokorɛ, ɛwɔ aseɛ ha yi ara, nsuo yiri fa hanom gidigidi paa. Filling station nyinaa sɛ bɛhwɛ hɔnom a, nsuo kɔ soro ma akɔntɛnfoɔ no a wɔwɔ ha nyinaa no, nsuo sesa wɔn nneɛma nyinaa mpo fie ha no, ɛbaeɛ abɛtaa hanom. Ɛno akyi no, fire service foɔ koraa baeɛ, yɛa na ɛboa yɛ na yɛ save manfoɔ. Fire service foɔ baeɛ, yɛn ho adwuma bi a wɔtumi yɛɛ dɛn, ɛyɛ wɔ hanom. Nti yɛnim sɛ mo mo ɔman no yɛnim mpanimfoɔ bi a wɔ mu a nti yɛsrɛ mo mommoa yɛn mommoa yɛn yɛsrɛ mo a nti sɛ bɔɔlafoɔ yi wɔn duru hɔ nom a na wɔn ahwɛ bɔɔla na wɔn de agu mu na wɔn kɔ wɔn duru hɔ na wɔn ahwɛ na wɔn de agu mu na wɔn kɔ ɛsɛ yɛnim kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛyɛ ayɛ kwan yi yɛbɛtumi ayɛ sɛ yɛayɛ nso ankorankora nyigye sika yɛmfa nyɛ wɔ data aban no deɛ a yɛbɛsi yɛhu because yɛ sɛ yɛhu aban no mmoa bi a wɔde yɛ dɛ wɔde boa yɛ mama part wote kurom anom yɛhu adwuma bi a wɔyɛ dɛ wɔyɛ boa yɛ Ebedu campaign so deɛ a, na wode wo car si anom sɛ ɛnto aba ma wo. But me yɛ sure sɛ 2024 de menyɛ sure sɛ ɔbɛfa kwan wei so. Because sɛdeɛ kwan hyɛ yi, na 24 wotumi fa wodi mu bɛtwa kwan sɛ woba abɛto aba wɔ hanom. Esi. Nti yɛbɛsrɛ mo a mompɛ aban mpanimfoɔ anaasɛ yɛbɛnya obi na sɛ ɔmo ntumi kwan na yɛbɛ ankorankora yɛbɛgyegye sika na yɛbɛyɛ kwan a, yɛbɛsi yɛhu na yɛayɛ kwan. Yɛda ase paa. Sɛ yɛhu mpanyin bi a ɔbɔ yɛ wɔ hanom. Assemblyman Wulele, ɔte ne baabi. Ebi kaa twam wɔ hanom. Na bɛyɛ 3 days ma taa me no. Otua ma nka megye ne kaa. Yɛbɛhwehwɛ no kyerɛ kwan ansa na yɛakɔ. Ɔwɔ aprabɔ ha yi a. Aprabɔ ha yi a. Yes. Nti yɛsrɛ mo a. Ɛba kyerɛ da ase. Me nua me mo akɔ ababa OB4 GHTV. Yɛ nua me nua. Na apoma ɛ. Bɔkɔɔ. Na ɛdeɛ na asi asɛ mo yɛbaa mo dan no akyi nyinaa bu. Ah nsuo a ɛtɔɔ nansa ne dɛ no. Ɛno na ama akyire nyinaa bubu. Nsuo no yiri kɔ efie ha nyinaa, yɛn nneɛma nyinaa asɛe. Aha koraa yɛ sukuu mu, nkwadaa no books a wɔde yɛ adwuma nyinaa asɛe ama yɛakɔtoto agu. Nti nsuo no deɛ dwuma a ɛdi wɔ ha no deɛ, sɛ aban no anhwɛ na wɔamfa mmoa bi ammoa yɛ a, yɛn nyinaa yɛda efie a na sukuu sukuu wura no te ha sɛ wɔtu yɛakɔpɛ dan foforɔ ama no ɛwɔ obi ɔte obi nkyɛn ɛwɔ oti ɛma nkwadaa a wɔwɔ fie ha nyinaa atu afiri ha because nsuo no nti wɔntumi nna hɔ sɛ wɔbaeɛ mede mo akɔ ɛdan no bi mu ɛdan no bi nyinaa akyi abubu aha nti nsuo no deɛ ɛsɛe nneɛma paa. Mete sɛ yɛsɛ wɔwɔ kaa obi wɔ ha. Yes, ma maa bi a ne ba wɔ sukuu mu hanom sei da no a nsuo no baa wɔn fie no ɔsi akɔ akɔyi nkwadaa no afiri nsuo no mu akɔ abɔnten ɔsii da nsuo no mu ara na nsu ɔwɔ kaa no. Nti wɔn no sisi wɔ wɛ. Sisi a wɔde no to hospital ɔda hospital sisi a me na ɔkasa yi. Na sɛ nsuo no na MP ɔwɔ ha no ɛne hwan? Ɛɛ Mama Pat ɛna ɔwɔ Asukwa constituency wɔ ha nanso efiri dɛ nsuo no afi aseɛ yiri ɛdeɛ nokwasɛm mi ankasa deɛ mehu no ha. Na adwumafoɔ no ba a wɔn ba a na wɔabɛ take pictures na wɔn kɔ yɛn ho hwee yɛn fa hwee mmoa biara mma yɛ mma. Nti sei adeɛ yɛhia mmoa titiriw susuan no a ɛfiri atɔnsu ba no ne yɛhwɛ sɛ yɛsrɛ sɛ aban no sɛ ɔmmɛ ɔmmɛyɛ gata kɛseɛ ɛmfa mma susuan no na ɛntumi mfa nsuo no nkɔ na bridge no a ɛwɔ boat hɔ no nso no ɛno nso bridge no sua ɛti nsuo no kɔbɔ bridge no pɛ na asan adane ɛba yɛn a yɛte mpɔtam ha no so na abɛflade yɛ. Nti aban no mmɛbubu bridge no na ɔnsan yɛ bridge no ɔmmiem te sɛ nea ɔyɛ atonso deɛ no, ahensan deɛ no. Ɛtumi nyinaa atumi atwam akɔ. Pressure nsuo no de ba no nso ano ɔdene. Ɛti sɛ yɛ yɛ wɔammie nsuo no ama no gata akɛseɛ a, ɛbɛyɛ den paa sɛ nsuo no yɛ haw no ɛtuo bɛtwa. Ɛsiane sɛ nsuo no aha yɛ akyɛ paa. Ɛna kyɛ sɛ na sɛ wɔwɔ no awɔwɔsɛm ne nwura wei mu na wɔn firi ba anaa. Yes, mmoa no wɔ nwura no mu. Yɛn yɛbɛtena no sɛ 24 years ni. Yɛbaa ha na nsuo koraa mmɛn yɛn mpo na nka mpɛ sɛ sɛ wofiri ha baabi a megyina kɔ baabi a susuan deda ankasa a ɛyɛ about 300 meters away. Ɛbɔ boro koraa. Nsuo ne bɛn koraa nka mo nsi dan. Nsuo ne bɛn koraa nka nsi dan no. Nsuo ne mmɛn yɛ yɛbɛtena 24 years ni for the past 8 years ana yɛ experience flooding ankasa ɛwɔ yɛ dan mu. Enti no ɛɛ sisi deɛ Sɛ yɛanhwɛ yie bi a, yɛn nyinaa bɛyɛ kakra yɛnnya baabi nna. Ahaa. Nti deɛ na woka kyerɛ aban no sɛ ɔnyɛ ma? Ɛɛ deɛ yɛsrɛ aban no sɛ yɛsrɛ no, one, ɔmmra ɔntu n'abɔfoɔ no wɔmmra mmɛhwɛ sɛdeɛ nsuo no si ha yɛ ha. Na ɔhaw no a ɛfiri susuan no mu de ba no, nsuo no a ɛyiri a ɛboro susuan no so no, ɔnyɛ gata. Yɛsrɛ no sɛ gata no a ɔreyɛ firi Atɔnsu Ahensan ɛreba no, ɔnyɛ ntoa so. na ɔmfa mmɛto bridge no, ɔmmubu bridge no nso na ɔmmie bridge no mu na nsuo no ntumi ntwi mfa bridge no ase na ɛnkɔ na yɛso yɛaso mu ɛnyɛ dɛn ɛnweɛ ɛno ne yɛsrɛ aban. Akɔ aba OB4 GHTV. Yeah. Wobɛtena ha adi bɛyɛ sɛn? Pacha bɛyɛ 24 years. 24 years. Pacha. Na wobɛtena ha nsuo no ayiri aba ha? Na ɛma ha. Na afei deɛ ɛdɛn na ɛba ha sɛ ha nyinaa afɔ? Ɛkwan no a wɔreyɛ no, mhm. ɛno na ama saa problem no nyinaa aba. Na bridge no nso esua. Mhm. Nti saa load no ba a ntumi nkɔ. Na sɛ nsuo no esiane ba a ntumi. Ntumi no koraa nti na abɔ apete yɛ ha nyinaa nso. Na wonim wɔn mpi deɛ? Yɛn mpi wɔn ayi ayi mama part. Wɔn nso deɛ na wɔayɛ afa ho. Oh yɛn te no nka koraa. Because all the people ama interview wɔn nyinaa asɛ obiara sɛ wɔn te mama part no. Yɛn te no nka. Wɔn ma ha koraa anaa. Koraa yɛn hu yɛ to aba ma no wie nan. Yɛn hu no ha. Na kɔba koraa yɛn hu. Ne kɔba yɛda ase wa yɛda ase. Sɛnea na mɛka no ɛsɛ yɛ nneɛma bebree na asɛesɛe nneɛma no bebree na asɛesɛe nti nsuo no nso so no sɛ ɛba mpo sɛ ɔmo ba sɛ ɔmo ba aba abɛte mu a ɔmo ti mu ɔmo kwea no ketewaa bi. Mate sɛ ɛsɛ obi koraa awu ha. Ɛyɛ nokorɛ maame bi a ɔte efie a ɛtoa so yi ɛyɛ papa bi sorry papa bi da na nsuo no baeɛ no ɛbɔ wura no hɔ afei pressure ɔhwɛ sɛ ne yɛ nsuo no yɛ ana pressure no aba hɔ na na onya shock na ɔmunu hwee no wuiɛ. Oh. Nti mama part waba ha. Mehu ne da me deɛ deɛ me koraa mehu ne face to face ka me no sɛ nka biribi sei no bi te sɛ me no menhyɛ da ntaa mbɛsi a mbɛsi wɔ Winneba sɛ ales ɛna nka ebi a nka yɛwɔ no kurom ka saa deɛ wei si yɛ a saa papa no nka waba hɔ nom dadaada papa no yɛkɔ ne fie man to man yɛne ne tena ase nanso so maa paate deɛ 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 me m'ani gya sei ɛnhye ne so da me m'ani gya ɛnhye ne so da ɔno nkran hɔ naa na ɔteɛ nso so obi te sɛ alex deɛ deɛ yɛn wi ni ba yɛne naa na ɛteɛ yɛne ne nyinaa to nsa didi yɛhu ne sɛ yɛ papa hu sɛ bebe bɛɛ ɔno no ahanom sei no yɛto aba no maa no wie no yɛwie no ɛnoa no no yɛhu no bio wohu no asamble man nso so a wohu no wɔn nyinaa wohu wɔn nti adeɛ a ɛɛ ɛma yɛdi ho yaw paa kɛse wɔ wɔn ho no. Yɛda ase. Pa pa. Afansan ho no. Yɛ papa nso ɛba a yɛhu sɛ ɔho nyinaa yɛ atekyɛ. Papa na deɛ na woyɛ asɛ ɔho ayɛ atekyɛ. Yoo ne nyinaa yɛ sɛ baabi a mɛte no mɛte soro paa me mene nsuo baabiara. Ewie ɔba me nkyɛn a yɛ bɔne biara wobɛyɛ wo nsɛm ho ayɛ atɛkyɛ. Baabi a mɛte no me mene nsuo baabiara. Wommɛ nsuo no. Me mene nsuo koraa wansa wobɛyɛ wahu. Me fie no wɔ soro paa. Na nsuo no yiri nsuo no yiri yi no. Ofie no wɔ yi. Nsuo na me fie na wɔ he. Ɛna wɔ akyi no. Ana wɔn bɛkyiri hɔ a wɔn sɛ wɔhwɛ a. Ɛsɛ mahu sɛ nsuo bɛpɔ paa. Mahu sɛ wɔ soro bɛtɛ aseɛ ne ɛyi nyina nsuo no anonom hɔ. Ɛhɛn nti ɛhɔ a mmea nsuo no koraa wɔn nsa hwɛ a ɛhɔ a mmea nsuo no koraa. Beebi nsuo no wɔ beebi a me fie wɔ yi bɛyɛ nkonsin baako. Nyɛ ɔmbɛn ha koraa. Na nsuo no nsuo no nsuo no bɔ fie nkurɔfoɔ no bɛyɛ China fo no bɛyɛ adwuma no. Woyɛ adwuma no wie yi no, nsu no a ɛreba no, na ano no woyɛ wɔnwie na nsu a ɛreba no ano yɛ dzene. Paapa ade nya abotrɛ ne ɛne wobɛdi nkɔmmɔ asɛ mehu sɛ nsuo no sɛdeɛ ɛsɛ ayɛ ofie no tantantan no ho mete ɛha wo mm, ɛto de nya abotrɛ because me ankasa mebɛwura a mese afam mm. mebisa sɛ nnipa ba mm. nti anadwo koraa mo da he ayaya ɛya baabi a meda paa ayaya ofi sɛ baabi a yɛte no yɛ adze nsu no tumi ba hɔ mhm. na sɛdeɛ tumi nsu no tumi ba na dwo dabi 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 Abere nsu no baa to ansa no na mada. Wonyaa me sɛ nsu ba no fie ɛyɛ dɛ nsu ba nsu ntu mma ha saa. Nti me bɛsɔɛ me dan no mu hɔ nyinaa nsu no afa. Nti nsu no kɔ ankyɛ nsu no kɔ ayɛ afa makɔ. Menye bi dɛ sɛmpa na mapa so. Meka kyerɛ no kwapa na maka kyerɛ wo nsu no wura me dan no mu nyinaa sɛnea ha so yɛ soro. Mm. Nti aba no nsu kwan a nsu kwan bi de yɛ akyiri ha no, mm. ɔbɔ lɔɔke no na opia yɛ bae. Na nsu no nyinaa wura me dan mu. Na nsu no ankasa no, si kɛse no ankasa na ɛba no. Mhm. Ma wɔn mi sɛ ɛɛ san Chinafo no ebue ntɛtɛtɛ wɔ soro. Mhm. Na ase na ɛba no, esua ayɛ ketewa. Nti Wɔn a nkyɛ wobue ma wobue mu ma nsu no ne mu no trɛ. Ah, ne sɛ papa asɛm no a ɔka no ɔka no mfantente wa a wonte me kyerɛkyerɛ mu. Ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ Chinafoɔ kwan na wɔn yɛɛyɛ no, wɔn abie gata no mu wɔ soro hɔ no kakrakaa. But ɛba Kuwait ha no deɛ no ɛmu sua. Ɛmu sua. Nti sɛ nsuo no speed na ɛfiri hɔ no ba no, ano ɔdene nti ɛbɛduru ha na aretɛn. Aretɛn. Nti nsu no trɛ saa, nsu no obue saa. Obuee ne nsa no sɛ Baabi a obuee ne ɔpɛ nsa biara saa na ɔkɔ. ɛna ɔyɛ baabi mfa nti ɔbɛ kɛse bi wɔ kɛ baabi a kɛfo no so kɛfo no so ma nten sɛ ɔba na baabi a ɔbɛda no afa biara no Na ɔkɔ. ɔwɔ sɛ nsu no nyinaa fa nti afe wei nsu na ɔtɔɛ no nsu a ofi kurom no nyinaa tɛn ne fa kɛfo baako na ɛhɔ no ntene no nsu no nyinaa tɛn ne fa hɔ so efi kurom Yes. sɛ ɔtɛn ne fa kurom saa no na wɔ sɛ nsu nsu banka biara wɔ hɔ biara no ɔlɔk no na ne nyinaa sane ba kuro efie no a wɔ soro so no nyinaa no nsu no fa kuro no nyinaa. Kafra kafra. Nti mefie no deɛ. Me a mehwɛ wo sa wo nyinaa mahu sɛ ɔne koraa wo na. Nsu nsuka bi no a ɔwɔ me me m'akyiri no ɔme no nsu kwan so nsuka no nsu no ama no nyinaa mesi ɛna me wura nom wɔ meyɛ adwuma a wɔde abɔtɔm no wɔafrɛ ma maaba no nti ɛyɛ nye beresɛm a Na mate mo mpi mama mama part mate ne nka. Me wura, aber a wɔtow aba wie mɛla nsa mehu n'enyim baako bi pɛ na mehu no da. Ɛɛ asɛm maa no ɔnsi yɛn nkyɛn de yie mpo ɔbɛ bi afrɛ no. Asɛ Kuwait asɛ Kuwait asɛ MP foɔ no wɔn neglect because mehwɛ mo akwan ne mo ayi nyinaa mu biribiara nso nyɛ wɔ ha. Yɛnyim wɔn wɔn ma ha yɛhu wɔn yɛ MP nyim no ɔma ɛɛ asɛm maa no no so ɔma. Asɛm mma na yɛn na te bɛn ɔmma ha mpo na wɔbɔ nkɔda bi a sɛnea ne sɛ yi bɛɛ kɔ yɛafra no yɛfra no a ɔsɛ wɔba wɔba wɔbɛhwɛ wɔbɛhwɛ yɛn na yɛn ɛkwan no nsu kan ankasa nsu ne mmereba no esua awɔ sɛ wɔba na wɔbue nsu mu sɛ wɔfa bridge no sɛ cement no koraa wɔnyɛ yɛ koraa yɛntumi mfɔs no mɛ cement no fa mɛ nsisi a yɛsrɛ wɔn mɛ mfiri mu na wɔfɛ adwuma no fa mma Chinafo no yɛ nana yɛ pɛrɛ kyɛw mɛ sɛ de mɛ sɛ meyɛ panyin ne sɛ mɛ sɛ mɛ mɛ kɔ 70 years mɛ mɔto nkoroma mɛ srɛ no mɛ mu yɛn kra wɔnyɛ bi wɔayɛ bi papapapapa ne kufa do wɔayɛ bi pa mi mpa bɛyɛ biara na wɔayɛ no nti wɔayɛ ne nyinaa yɛsrɛ no yɛmi sɛ ɔyɛ panyin ɔdwen nyimpa ho mɛ sɛ dɛm nsɛm ɔmma China adwuma no ɔmfa mma Chinafo na ɔmo bue nsu no mu kakrakaa mu duru baabi a blɛgye no wɔ no na ɔba no saa nsu no ɔno mfa yɛ sɛ nyimpa nsu buku bunkum kuwait fo nti yɛpɛ no kyɛw deɛ ɛkɔ so wɔ ha na ama ahomete no koraa dɔ mɛsɛ mɛsɛ mede mɛsɛ mɛsrɛ ne ne kufa do ɔma adwuma no ɔmfa mma Chinafo na mmom wɔn bue nsu no mu wɔn bue mu paa fa amena kɛf kɛf na wɔn mu susua nti ama nsu no ɔdo fa nyimpa dodoɔ a nsu no fa wɔn yɛ boro apem. Yɛaba ba abɛduru Kuwait na yɛbɛduru Kuwait no yɛakɔ akɔ akɔyɛ survey ahwehwɛhwɛ mu ara yɛhunu nneɛma a mehu yɛ no me ankasa me ho adwiri me na yɛsrɛ mpanimfoɔ a mo moyɛ in charge a mohwɛ Kuwait so ɛne MP a wohwɛ Kuwait so Mama Pat ɔse adeɛ yɛ yɛsrɛ wo Kuwaitfoɔ mmeranteɛ ne mmabaawa a wɔn wɔ hɔ nyinaa no asɛ obiara ɛredi yaw obiara ɛsu ebi koraa deɛ mebisa no ɔsɛ ɔnhu Mama Pat koraa wɔ ha da yɛsrɛ because Kuwaitfoɔ no wɔn brɛ yɛhwɛ deɛ ɛkwan waawa ne tua deɛ kwan no ayɛ wɔ akyiri a ase fam. Waa obiebisa papa baako nsɛm a no ɔka ɛfa gutters ne nsuo a ɛtwi fa ne dan mu. Obi koraa deɛ ɔwɔ bɛ kaa no ama baako koraa deɛ deɛ mteɛ nsɛ sɛ wɔ lose ne life. Mesrɛ. God bless you. Menim sɛ mobɛyɛ biribi afa ho mpanimfoɔ na ɔman Ghana abɛyɛ yie because wɔn nsom wɔn nsom ɛne nipa. God bless you and stay blessed. Edin no ayɛ ɔbɔfoɔ baako pɛ.